Ya wo ye nyina no na wieye no Tanoso ena wodi dwa kura edi awieye kura enti enu ti ewura se wo hu adwu wo setanu mu adwene ne konfo ba ye frɛ no adwote praman na odi card obi koy na ono na ode nana Nyansapo ma ono owuye ye ewura awa no tumi kakra bi di ama won na wo de bo won ho safo hene eno wo mo kai ba bi a wo mo free ansan wo mo ba benya tumi no Abusia mewram ewo Tanoso mewram ewo Tanoso manmu a ye bebo enkomo ewo ho no maba nananom agye akonwa dada me so mabepa akonwa bi atena so ti yenko na yenko hyenkomo no ase ewo ho no ma me hya se mfamfiri oba so me wi a meba mpapa nso so na afi ya beto aso ma me wadaroma me mo akwa aba Nyansapo ya ewuraba me wuraba ba jona fo mti sei onyankopon no wadaroma ene skadwa kopu bi odi ahone bebre amaye anya ma mini ka akra mi se mfiri ho wadi sikadwa ba die we ye bredi kan a wo hu sikadwa wo hu aha wa yi ni bemprensa akra na no na nya dwa kese se wo de we kan wa wo hu no be se de to so nan yes pren nan a ni nyina no wo do ani krutwa bi se anwemienu santamu e de hu sikadwa no se na atenka ne tie ma ye hu ni sa na ho keka na ese ahokeka bebre abaye mu wo yare kra na wo ho bayo enkomo no kwachi na mami misa we ansa na mrefi wan na mene ne bo nkomo yi na ya Owusuwaa Ampim Tanoso Manhemaa na ya Owusuwaa Ampim na ya Owusuwaa Ampim Tanoso Manhemaa na mene ne bo nkomo no eze de metwa fufu amana to enkwemu enya asem ketwa ma me ya wadaroma na Tanoso de aden na wosum sikadwa bra esabaye no okoje Tanoso ena ono ansan ye bie Tanoso bin ti Tano oni subin ehwibom enti ne nsase anani nkura ewo Brahaf region de edoso nyankopon tumi enti ene na hoko akoa se no sika yefuafua ne ho enti ama ye nyina ye ni age ho se ye ne beta asetena pa sibiribia obeye bibibia no ye wo ha ye tenasia santima tenasia ye nyina bom etenasia fefefe eno na ma ye de wo ha na se Tano en Tanoso eni asanteman enka bom eni sikadwa a mosom no enye na asem eye tetete akon tete asem pa enye ne ehon panin sem nyina wo ho ebeba na de enka tim panin sem ne kakra nka me pepa wo nana eno na me di ka kire wo se ekon no ba e ba bia wo kon ye etra ko ye eko se be Brahaf region ho kokun ni nkro wo nkro bebre ewo ho ena obi nso ho kra e ni kro dada na onsom ha wote history na wabeso ama munyina mode an okeka eji se obi a onte ase se Tanosofo mosom sikadwa na mo ka santeman ho no o kana wote wono mo a aya na sai na wusi mi kire ni mu mitumi e kire na ba custom no ema wono a de na dwentu hu se ni American ne kwaso a na se ne kwaso anu no se mosom sikadwa yeah tinye bia sanetie nye bia ni hono ono okochichiri ni kuro no ode ne konfo ba ye frɛ no adwote praman na odi card obi koy na ono na ode nana Nyansapo ma ono owuye to owuye na yesi anda no na eka nana adwote na ono nso ebeto a esom no so ntia ye tete asem a enye ene ene uredwabo ya sene esite ya nana ya wadaroma sai na wusi ehu dwabo no fa edwabo de de me kura ma two din se we de friend meda kente bi din no ntimi de edwabo ya two din se edwabo we de meda sisa ahoho nyira be hu sika dwako fi abuja Tanoso Manhemaa ena mene ne ebonkomo no ma menko me papa so na me misa wono so ba ko mienu bi na afi ye nsore so wadaroma me mo akwa aba Nyansapo ya I receive usumro
Ama mi hu nipa kro pa me ne bonko. Yo, enye obi ase Nana Safo Kantanka. Tanoso Ankobia hene. Acting President Tanoso Traditional Council. Eti na yese Tanoso Ankobia hene na me ne din kom. Na obi be say Ankobia hene udwumadi editu ene say wo Tanoso ahemfie. Sesia onyame tumi oman hene tia patamu die. Me na me hwe akire ema yewura opim so kosi se nyame yadoma ebretie wam na daroma obedom me na oman hene otia patamu ba besu akire no na mada tumi ni nyina ama no tie sia de me na me som ene ma me wura na yese eniji sama e wo hode mata no sofo ne se obi tia patam dada ye twen se obeba na afei abesi bibi e de akire opim so pepe wayam tutue nyina wie sanse corona bontin na fichie ni ba bia I wotumfo o se tutuo opim so edia wabusa ama nanahema ene me ni abusuan na yi nipa edia ma no otu nana baafo jasehen am wakota no so am wakosai akire oman no yaka ne se sebie so na beretie wa mu na daroma obehu ye mobo na ne nana na yayi no wa apatam no obema kwa am obesi bibi akire no na wonso ababetoa esom no so sedi onananom asom Tanoso sedi na ahima kan ye no yen de ye mesi Tanoso ye mesi Tanoso ye mesi na daroma ye wura ne prekope na no anche ni hu social media se ababa bi je ne ho ntra na odwi ne ho kan sema kase ebi kaye kasantwi ene ade a mintimi moso wa ha obi kase sabe opemso ni tumi se ohwe na oyi Tanoso man hene a Ankobia hene dia asem na abeka che se nipa no me pacho muso kase eda sa baba ware so na wonu so dia kura no sabie so na wo ya dansi ni wo fra kroche ohun na adufru pe ene adidie amuro so nti ene wakoye no ho se wo so atachman ohima chiame enti wo de muso pa ne dan so so ti se sabie so awo da ma so se enya ade a eya ade mu fa ne trasa ebi enya kura wa anya ade kura wa bo muso pa sanse Tanoso die sere medical kanu corona bontin na fiche bibia ye opim so dia na dawroma na baba wa no kwa no sese na busuafo nyire esu e ma no se wa bomusuo ye sorry so na akwie enne mafo nenam social media ote das abra no ama ne kura so ahinsem yi woni ba bia ni tire ne nkon kosie kasantwi ene kasa akase a won mo ka edi tietia o memu mpanyimfo ne ade no oda ma wahene afutu obey na ade be mom ide afutu a me pesa me sre edi kan na nanu mu bi a sabia so na yewura awa no tumi kakra bi di ama won na won de bo won ho safo hene eno won kai ba bi a won free ansan won ba benya tumi no so ho ne efa ni di ese ani di efata efa ma ba nwia efise yesi krokotoi ekase krokosene opim so de na dawroma onyankopon ahira no onyame de tumi ama no eti de me pesa me ka kire na nanom bubi a sabia so na wo bu fiti yare ye ka de ye pe emma maba wa ne mrante wa bi so ennim na fe wo so di a chance me tu won fo so wo hwe won so yi pa efise opim so asikadwa eye ba ko pe ewiase nyina bi ne ba bia yenhwe na ani die nya hobrase esefata no yemfa ma fise o man Ghana yenya ade a emu oduro papa na se yen kanka se wo ye santini baso a na so ye se wo hihwe ho pa se wo ade a emu oduro enu ti obi amoro ho wodin ye nya anya nka bomu yen kanka na nan mu biso a sabia so a politics sunti ni ye kire ya adwo ye be ho no ye ntie ye wura asem e se ye wura se wode de
abɛn bɛbɛ biara no ɛyɛ wɔn no yie die ɛna aba bɛhwɛ wɔn mpamo wɔn yɛ wɔhwee yɛ kasa yɛn yɛ kasa mu yi na mmom yɛn nyinaa nka mu yɛn nka mu sɛdeɛ nnɛ yɛn nyinaa bɛbɛhu yɛn ni so adeɛ ti sɛ no yɛn fa yɛn nyansasua yɛn fa yɛn nkɔ yɛn kuro ɛni yɛn kuro ase a yɛwɔ na mmoa ma wɔn Ghana nkɔ so fa ntampa mfiri sanse yɛn nya adeɛ a ɛyɛ papa na adeɛ nso mu otu wodo ho to no so a onyankopɔn tumi wobɛdi yie paa nana sɛ nnɛ nyame ahu yɛn mmɔbɔ na yɛwura yɛn mfie nhia aduonu num ɛwɔ abɛnwa so a bɛsrɛ wɔ twɛdi ampa onyankopɔn sɛ wɔnhu no mmɔbɔ na wɔmfa mfie bebree ka ho ma no na tumi a onyame kyɛ no nso so no a wɔmfa nkyerɛkyerɛ no ho na wɔboa ma asomdwie ɛtɔ tim ɛwɔ Ghana no onyame wɔnkɔ so nni n'akyi wɔnni n'anim wɔmbɔ no ho baa wɔ kwanduasa nyinaa mu media ma ne sɛ deɛ mesɛ otumfoɔ nyankopɔn ɛne ma mewura wɔpem soɔ sɛdeɛ wɔsi dɔ ɔman Ghana ne wɔdɔ asante so no media me so medɔ no papapapapapa ɛnnɛ mebɛtoo deɛ ɛkɔ so no akɔkora me ho ayɛ me dendendenden fi sɛ medi me nananom akyi ɛbaa fie ha ɛnyɛ nnɛ na yɛbɛ fie sɛ ne yɛbɛhu biribi a ɛte sɛ a ne yɛni agye na yɛnkanka ho deɛ wɔyɛ nyinaa no na wieyɛ no tano nsuo ɛna wɔde dwiradwira koraa ɛdi awieyɛ koraa ɛno nti yɛwura se wo ho adwe wɔ sɛ tano mu adwene nti mebɔ n'aba so ɛsesɛ nyankopɔn sɛ wɔnkɔ so a no wɔhunu mmɔbɔ wɔno ne nana asante hema ɛne asantema nananom nyinaa nnipa biara sɛbiɛ so na ɛnnɛ wɔ ha ɛne deɛ wateɛ nyame nhyira wɔ biara abusia mehua Tanoso Manhemaa ɛna ankɔbea hene ɛna me no madi nkɔmɔ no mebisa saa asɛm yi ansa na masɔre a me ankasa no me ho ntɔme mimisa ntiawa na menkɔ wo se yɛwɔ kasa bɛbuo bi sɛ wo ho adwo wo sɛ adwene ɛda Tano mu sɛ Tano mu adwene na ɔhene ɛnɛ Tano mu adwene ne ho adwene deɛ gadam se ɛno na me nso yɛne deɛ srɛ yɛwura sɛ Tanoso deɛ adwene a ɛwɔ nsuo no mu anaasɛ nam bi ɛwɔ nsuo no biara no mepatwɔ no ho adwene yɛn yɛni Tano mu adwene yɛnto dra wɔ mu yɛnto nsuo wɔ mu kampɛ sɛ wonam koraa na wonam nsuo ho na kɔhu sɛ adwene awu da ho koraa yɛyi ɛde nwera ɛne nsa etutu amra esie ne sɛbia so na yɛsie sɛbia so enipa pɛpɛɛpɛ nti Tano deɛ no kura nyame anim ni yɛn yɛ Tanoso ɛne ne fam baabia no bepatɔ Tano mu adwene yɛmfa yɛn sanka koraa ɛyɛ abusudie kɛse ma yɛn sɛ wɔbokyia ebi bɛtɔ soɔ sɛ galamsey ne bi mɛma hɔ dabi nanso yɛbɔ mpa yɛsie nyame sɛ galamsey nankasa deɛ nyame madwi ma hɔ emo sɛ obi nim nyame asɛm sɛ bere bi du na aban wɔ nhyehyɛ papa bi sɛ nipa bi wɔ hɔ a ɛso Tano ne yɛ srana da wɔn hwɛ sɛ ɔbɛbɔ ho ban na nipa bi yɛ nya kwankɔyɛ basabasa bi ayɛ de wɔn san sɛ ɛyɛ otumfo asante hene ensuo paa otumfo asante hene nsuo prɛko pɛ ɛno ti na da wiase nyinaa sɛ wo ho adwo sɛ Tano mu adwene na ne wada roma eti na nyansapɔ yɛ ho adwene no ayɛ sɛ Tano mu adwene yɛne Manhemaa ankɔbea hene ɛna abɛbɔ nkɔmmɔ yɛde nkɔmmɔ no isi wɔ ha na yɛasɔre so kɔ so ana hwɛ nyansapɔ subscribe na share na like medin ɛne abusua pani Owusuwaa aduomi yɛma mu nyinaa mo ɛne hwɛ a wɔgye ahene wa Just
Let's have a car. Stop a couple of months in the children. I said about 2 to 4. So when I walk through the house, I'm the children. So we be out with you. So we the children. At 2 to 4, you walk through. Was that so? Number 24. Dentini ebube ne brebe eze ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi Tonte ye no sane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Tefafam ne honhon hia na Amerika sa. sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya